Yama Ghana for nyina kwa ba na fe yense kasebo no ase. Yense kasebo no ase a arehosamu a abeto ya pono so anwumre ekire mu se. Se wode wani kopie mu ewo kokuro bite ewo nkrapompune mantam haye a. Emrantie mienu ane yakasa yi wono mo enka atiasefo ho biem. Ne nyina no ene se empanesi mekopa bibia bedi ene mebeye dan ananam. Na manebo ne kirem se edan bia yesi ne foforo ana atimi adwiri. Egu mrantie so yakasa yi emu mienu de. Tim kaja wonom atwa yanom ewonse do. Adekro potin nam so a edan no etimi dwiri gu ye de. Afa ne ebekwa homaso akwakodi enkomoni agimu enkyeremu pa. Nanso no odum dadwumaku Ghana National Fire Service etimi ayadwumaden akwakopie mu honom a watimi akodwiri ayi enipa emienu amu ede afiri edan no ase na busua wo ba ye Facebook no eso a eye DLFM 106.9 ye di videos no eba beto so ma watimi nya biahwe na we no eye videos and pictures of Inogan wo hwenhwe ana we wani so a eye yie na arehosam no ye kasa yi amachre se hubua fear and panic pa ana wo manfo ne adesi a wonom ewo kokuro bite etimi abeto wonom aboboa no a tese anya asam ketua na ebusuasam wentimi enko ahoma so na ye ni ADO1 Alex Ken Nate wono eye kasamanfo abedi akire edema wo my Ghana odumja adwumakuo ye wura sa wote yenka DLFM sunie ya mo adwa mo akwa bawo basam jim echiamo so ye wura ya da se pasa nwumre waje yeso na wedi yenka e bi hyemu arehosam a yensa kan ne se kokuro bite ana edan atimi adwiri akum nipa mienu na wadaroma matimi akopie mo hono mo a mo ya adwumaden atimi ayi mu no mo hwehwe mo kakra mo ya no emu nkomo ene sen wadaroma ntino ni si ne se bibia be se mangofo se fa service owi enye jedun kwan yedun na se bi nipa honka ni na yedwuma na yinyane nti yese around area anopa 11:22 ena yinyane nti yese dai bubu gu nkofo so kokoro bite around Agro Farm Junction ho inti intempara ni team o kan so twimika koy na omu twimika koy so no mu nte nipa mienu ena omu aka but as the time you draw no na ba ko na o nyame adumo nyenwuye no na nkofo yensu ma no mo etimi edino ema police for mom de no court hospital and it's not ba ko no de na bibia tia na etie na nya de o mitimi yi no na sabinity na pechekra into no your officers call no na use open lines ni other techniques are in edi no na dia incheche mo enya ni say na omu flow down no de bamboo also edan no into no bima soft flow no na omu yi ayi secret roofing no na edan no ebubu ya eka ba ko hye ya eboni chi so chete ni tino de yi no na chete enya tem papa enti ye wura sesi anu ye betimi aka sesudu ase enipa mienu ana wo maye nyamedia de bi ba ko pena nyamedia ba ko de hospital a o receive treatment a ye hwe nim se nyame e de ne kwa be che no sa na onu so enka bibia nso no asa now de nipa ba ko de on arrival de na niti no se bi apeche kra ye wura ye nim sa mugu so a mo ye hwehwemu de na embom no sa wodi wani famu a eniema be na so se ebetimi aye factors ana ebetimi emanam so a edan betimi adwere gu wadaroma ntina omode omo flu a omde bamboo sticker so na yenim so se ebia na bim no na enwu yie ana se yenim se ebia na iron rod na nkomu gi a bibisa no eje se echie na etinye nhwemu ehu di etini ma no baasa na mintim preemptive a na BBC ndi bi aka say omusi da won be qualified contractors ana bibi na with evaluation and risk assessment say the omu yi ana so mko ko secret roofing ni ana mpo say omko ko yi we na Indiana so pillars no omo hwete ade a wona ho de ansa na ni pay enye sa do bi kitchen innocent people yewra ya wadaroma ya da sepa na gina so mayen ebusuan ba yen Facebook no eso a wo bra na odum dadwumakuo mrantie yi adwumaden de wo maye bi pa wo mu eyi emrantie mienu afri atorentam ne mo no enyasam ketwa yen Facebook no eye DLFM 106.9 na akoye mojasam ne nti yetimi ablend kakra se na be ya obetimi ahwebie enu nti wadwenkyerɛ so obetimi adiaba
na yewra enkomokro ye bi no yehwe videos so abeka yensa no a akwanhia foforo nso asi aya no eye mrantie mienu a wo mo ati moto so na no nso no wo a wanim anesi ye no nso ubetimi di mu nkyeremu kakra asom yen eno nso eba ne sen yewra no yeah almost at the same time na we use and so AC and look at before contributed this and see anopa 10:13 check the Kia no track na apaki AC kwan wana any workers ejuma kwan ho and na motor riders free circle by no more sania omunim chance nima kwan no intino no motor fu ibu ono mo a si de mo contempt ni ya de bia cause for worry intinaka no si ono minim so mu ana se bia na speed omo de ba no na chese ko sheka na si a is on the spot ni family ni na omo timoto no so no omo hwe omo nkwa chese nkofo no koya itimi boa etwetwe omo efi ohaw ni enti se si ano de emrantie mienu nso a moto na omote so no eno nso yenkan susu de ase omu nyina to aya no mo wansia do nanso emu no de yewra wadaroma yeni so ebra wo de amayen na yebedi a kire bibia nso ni a yewra yebesa ba wonche biem bachomati wadaroma me dase ye dase papa enti abusuan wapani a yene no atwetwe nkomoyi wo ye kasamafo abedi a kire edema odumja adwumakuo no ema wo micro Ghana ne den adi ADO1 Alex Ken Nate ana enchirechire mu wode asom ye no wo ba ye Facebook no so a emrantie mienu a woda mpaka yei emrantie mienu a wo mti moto so na Kia Reno apakisi wo wo mode akowura ase enu nti ewurade Kwadwo oko emrantie mienu o ayensem awo se empenifo ta aka se me se me kopa bibia bedi me ne me be ye den enanam den se edan sha se bukuma manfo okuruma se no oko akona dem kakra enche bia na be keka bi ofia kasoa ne potem de si temane ne potem nyina be ka ho nsem enso ade be chi bia ne bia sansi we de ye ma de hye a wonom ho aka no yakopa efri se oko eja sisi anade a me ha me kura titru ne se efri o ma fri mun ebia na abusuan mo dem no wonom na ehwe abusuan yi no so akofa ohawo kese de abetu abusuan no so nti ha adwen ne bebisa ye ho se sa adan ahodo a na dwirigu no ekwan be ne fa so medan ne tumi dwirigu sa sa utie yewura ne nkyeremu no a na akwa te se flow na wo mugo no se enwu ye se cement na nkomu bet o se on person obe jump into conclusion because afi na omu ye hwehwemu masha se ye hwehwemu enti emrantie ne mienu no a wo kirem se baako de atoyem ho no ne tini pechei ana baako nso oda usu anase woda ya sabia woja ya asa no eno da nchen a emrantie mienu omuso ti moto so wode akowura ka ase atete omuso mfoni ani video no aneguso a etwagu nti aya awrehosem Kwadwo miento aso oko yemfiri awrehosem ni mu na yemmomfa nwura mu ewa Electricity Company of Ghana yisi jadwuma kronum na esi amekese David Asamoah empenifo abonedin say onkonkwa gina manasa acting managing director emom emfama Electricity Company of Ghana yisi jadwuma krono na onkonkwa boa na adwuma entimi enkoye pan na ni nyina ne say Ghana fo bakaya endrada ene sende de aka se beto Ghana fo nyina nim say Samuel Dubik Mahama ona na oye managing director edema jese yisi jadwuma krono o kirem say adwuma no wasoma bre waye de betima yente no odren kata de abase empenifo ma na ekonyina mpa ne ba bi nkonkwatena na mperifo kirem say yes wasoma na wabra yes we ma wakwanja nti wona ma agene nka chande atum say openia ne din ade Samuel Dubik Mahama no wabra de nko ba bi nkwatena na eja onkwadwe na ho me se be ya ono so obetima adwadwe ne ho ye pan no openia ye say mekese mperifo bo ne din say onkwaye acting managing director efama yisi jadwuma ko no David Asamoah no ye say mekese no wadi kan abo adwuma den pa ho no ma na kane no deputy managing director edema in charge of commercial services edema yisi jadwuma ko no afensu dwuma de obabedi sese no ade a ede nanim ne se empenifo abode den ye hwe ade mu se Ghana man penen na adan kwa kufu ado ebegene de atum na afensu wono amwo shareholders edema jese ne yisi jadwuma ko no ebetimi de omonsa ede asin krata so asan ase na omonsa ase de empenifo betimi agina atum ono so akwa adwuma se managing director ede ama jese yisi ji adwuma ko no na openia jese ne ono kopie mu afutu a
one ma se bedwani edema won ma no kura so ko piem ma se bedwani na edom kase no ba no dinin Alexander afejo marking na ba ma de hotel kase mu ene san twofo hia no o ochese ne ode tudwa se se amekese no David Asamoah Bate no empenifo bo ne din se onkoye acting managing director emfama UCG adwumakuo no no pani ade din David Asamoah Bate Ghana for beka wa badwumadin ye pa so pani dia okopion UCG adwumakuo no mu dia wasum eye pan na ne bone baba kwa babo ne se aka ne no no yo bia no yes sectional manager edema revenue in charge of technical and investigation sa Ghana di she bia mba maden ene e be wiewia nyinam kan de akoya tamu ye ntuaka illegal connection CB papa no bo ne homadin ye pass akwan hodo amafa so be wian kan ba ne homadin ahwehwe mapa ne ba beto na ja sika bia na yisi jadwuma ko no wa wia no na o matumi agento panindi wa bo adwumadin ye pass se amekese ne dwumadi da sha ne sa no empenfo chemto betimi asom no wasom so mpa yisi jadwuma ko no so etimi akonanem na mra Alexander afenyo market se amekese why is the board chairman adwuma yisi jadwuma ko no okasa ede chance for say David Asamoah Yabon this on managing director no hotel kasemo no emu enchire munie update you on some few matters regarding our company and events of yesterday. First, you've met the managing director, the acting managing director, who is here to my left, Mr. David Asamoah, members of the board, and the entire management of ECG. We received the news of MD's resignation, and we met this afternoon at an emergency meeting. The board accepted the resignation of the managing director, and Mr. David Asamoah has been nominated to act as a managing director pending decisions of the sole shareholder of the company. Any awoti ye aye board chairman Adeba yisi jadwuma ku no kura so go pia ma hye bedwama oya dom kase no ba no dini ne den ade Alexander afenyo marking nene na awoti ye yentoa anwumre no sia kase bo no eso yeda so asinkonya so e wo DLFM wo hanesia akiripo enkronti wadwenkyere nso wo de brayan e wo Facebook no so a ye beje adase akenkan e de amadom so ate wonka ye toa so a ne yeda so agina mu e wo ECG fo nsensem no emu na besa na watwi enie ene ye ne aitenkran pompone mantam de ye hunu bi pa wo be pa odwuma beduru fie na kire se wonka ne adum wadwene se bia na o prepaid na asa wo be kona prepaid na atamu ese ba bi hini ntosi abomu nanso na ECG fo no wo magine se foin enu ntina Ghana fo tware wo mo se enti dum so yi asa ba na se we ne de eye comedies na no na enu a eye Ghana Grid Company Limited ye twa ntia se Gridco ana fenso no Electricity Company of Ghana ECG atrayemi enu kan bo mo de nkrata pie mo anten so kirekire mu se ampa wo mo yawe pa se enkane no edundum baabi na mom anyamfom so na de enti anam so a enkane no dundum nyina no ene se ECG any Gridco no wono mo eye maintenance works NCC adwuma bi e wo mo machines no ho na nam so a e ma kire se eye gas processing plant a kire se wo mo de ye adwuma e wo ye Ghana National Gas Company Limited e wo atoabo no etimi edum ye kire se nam so e ma nyina mo hoden so etimi ekofom wo mo de adesrade to Ghana fo nyina nim se paso pa nguma so nya nim woden na mom ni ye muntia enu ti Ghana fo nyina mfanche firi se maintenance works na wo mo ye no eno kan ho bi ana ma sa be se na num dum so no etimi eba ye sansam ne to ofom pe ana former power minister Dr. Kwabra Donko aye kasai wo ye mra hye bedwani e wo Pro East wo de ato Ghana wo kirem se he ECG fo monka manu ntum efiri se wo hin kwakora ne abu ni yi achia na emom enye wo hin babunu wo kirem se eye maintenance works enko na mo ya anka no ntime ma enyina mahode no enkofom ema light no enundum na emom enokura na mo mpese mo beka de akire Ghana fo firi se wono dwumadie na mo die se ECG mpanimfo no ebre bi atwa mo na wo minister e wo ho enu nti woni mu pa se bi o yemfa bentoa ehwehunu ata maame enu nti eba ne se na mutimi ka se na ye maintenance works nti na nam so a e ma kire light ne edundum ye Dr. Kwabra Donko kirem se anya no kure Ghana fo nyina montungu baabi efre se ECG any Gridco no e ye ntro na omutwa Ghana fo na no kure wo mu pa no ene se eye fanwo a ye de power machines no eno na ECG fo ni sika omde beto nti na ma nam so a
efidie no edumiye na emom enye maintenance bia womboa. The inability to supply gas will not let the thermal plants not fire. They will be fired by light crude oil. And so the maintenance argument does not make sense. Yes, Ghana gas facility could be on shut down for maintenance. I'm not disputing that possibility. But Ghana gas is only a fuel supplier. In fact, they supply less than 50% of the fuel needs of the thermal sector. ENI supplies more. And as we speak, ENI has reduced the quantum of gas they're supplying because we haven't paid them for more than 3 months. So there are real issues. Attempting to use ER to shift the goalposts doesn't stick. We are saying definitively that there's a shortfall in generation of our 500 megawatts generated by inadequate fuel. Right. We are unable to pay for fuel. We owe so much on fuel, and that is critical. So the dressings, the gymnasts do not take away the reality. The reality is that we are in a financial crunch in the power sector. Any ayeti ye ayakane so afo anu ohwe anyina mu ahoden eso wono anene woye mrahye bedwani wo Pro East Dr. Kwabra Donko ana ode sanse mu atudwa kirim se yemfa anihahane enko African simakrum enu ntinsem a ECG fo ka no se bio sanka ye bode ade a o anka ewo ni aba ababie ne hono mu a ewo mu emunsem ana wate no ya to akase ebo no so a na ye free jese ne openi Kwabra Donko aka che ne ye bode awura mu our Pharmaceutical Society of Ghana, you trying to take and say PSD. Uko PM of France, I'm the Bobo, na Ghana has a debi. One NCA can Modia so muy and Roma Ghana this year. Yene home finding be enum. What do Marcus say to say, I can say no, Emrapa Ghana this year be fine and senti. Womanam got to crying, etu from a good year, as our Magana Yansase. Ya crying in sweat question, which them say. Ama a crown hold on bomb for Sunday Bruno, I yet them pa de Mawanum. President Ade Majazani Ekwe ne den aden Samuel Kwadwo wakasa kyerem say enso hodo a wono ba maden ade ye ndro magana de hye enya bia nom no ni nyina dagadam say fue yom de adware wono ma se ni nyina da opani kyerem say se ye kese o magana bebe ya dro no aka mrikitiwa bi se ba se wo mo ye ndro magana mpese o mo ye ndro age se nsuo ne kakra di fam no ne ahwe be kwa China ne Korea ne mpatam akokra nso se de be gu premo se ne be fa subonto so na de abade a yenim ko ebefa so adi nso me ba o magana mu opani kyerem say galamse we ne bia de Ghana Kwadwo sese no semperifo ankasa ya hu bibia bedu baabi ne ba bre pan odem se wanya de tudwa e wo mra na omoye omanwa general meeting ana president Ade Majazani Pharmaceutical Society of Ghana Samuel Kwadwo ekyerem say sese be ye dre no efuma gudi atrei ayedodo Ghana man penin na na de danko akufu ado ene nyuma Kwadwo mka biewom titiriw ene amanyoko mpipini NDC omaya dodo emperifo kyerem say sabe waye bia ye enkyerese waye bia to aso nti baby adrei se manye Ghana de hia nkwabedi baby babra pan opani ka se kyerem say ekwan hodo age galamse fo fa so de agudura hodo bi ekogu nsom atufum agudie ekum Ghana de hia bi ekum agye mo kra e first ase we so o kyerem say ndo bi hodo age se de mercury hodo yi ema ensuo no eye aguduro nti edipa bi kono bi pe na akwa aguduro de ma wonom o kyerem say baby adrei mpirifan fo mo na nsi fo mo na mra bi emu ya de ntimi ama na ma o ya galamse na nya bedu baby no Ghana ensuo no yankra mfiri baby amfa ma wonu ma ya jese ne no ma Ghana o munye nso emfa nya duro emna opani hotira kasem na wakasa adwumadie na se no emu enkyere mu nie. It is undoubtedly one of the greatest threats to public health we have ever confronted. The activities of illegal miners in particular have devastated our water bodies, making it increasingly expensive for pharmaceutical companies to treat water for the manufacturing processes. If this environmental degradation continues, any awoti ye aya president at the Pharmaceutical Society of Ghana ne den Ade Samuel Kwadwo nene na ate na ba Facebook no so DLFM 106.9 Kofitela Daroma o the video ne bia to hono ma go ba benye bi ne wa be Ghana de hia wonu ma huru atram fidie so na ne mu bojam say ya galam say ba Facebook no so awanka sa we ba hu ye pan na no ati na kuma wo hene bare ma safo twene bo akoduan onso ko gina mu Ade ma sante hene otumfo se tutu otoso mienu aka de otem say aban eho ahia passe mempenso ya drei Ghana de sha mo ye ndro nso ene ma hude be ahia wono ma mo nsa beka ba mo de sa ba mo na tumi aboa na ndro ahodo a Ghana fo pe no nso yensa atimi aka ene so mu enkyere mu nie. Their services have been rendered
It is time they receive what is owed to them. Any awoti ye kuma wuhinin. Bare masafo twinebo akodua. Nene na awoti ye. Yento anwumre no sia kase ebo no eso akoso afo adwenkyere no ebre yen pa. Wo Facebook no eso DL wo hanin sia chiripo enkono. Ene ye bia dia tum se bagredam goja dam ene bui dam wa. Wa adwenkyere no de to ase ase wa. Ne enso agebra kenkan ne nyina de asomedom ene empempem a. Yemoso enko yanim se Israelfo twapo kokko. Na se Ghanafoɔ bɛka ye a busumi ne da na toso edu enson 17th no ana NDC amanyoko no demonstration ne nyina no ene se enough is enough demonstration a wonom de tata electoral commission yema Mejen adukwe mensa ene ne mpanifo yisi wonom abankesiem na wombota ye nyina no ene se voter register no a afiye de beto aba no enkekan bebre wom efiri se wobra NDC amanyoko no tenase no womo ehunu se electoral commission no atimi afakwati kwan a transfer nkofo bi din efiri nkrata no mu a baabi omudi akopie mu no awurade se wodi suba wure so kran hwehwe a wuhunu enu nti womo ka kire NDC anase womo kan dia kire isi amanyoko no ese eniema na ekoso no obi nkase putuo nse emie ni nedwo na mmom se jato mu a obi abefa ne se kan nti wosre electoral commission se womo hwe na forensic audit yempa independent body bi na womo ntimi enya hwehwemu se ne be ya ensatraye bia no ehu hia se womo ewo voter register no emu no ebetimi akoso na register no so atimi aye kama na no ana enra NDC amanyoko no kirem se efiti 17 fo no abepem enne no electoral commission entimi enfa response bia mai san krata ne petition a NDC de koye no nti NDC amanyoko no twetwefo pani yewura fifi avikwete ne sa na ehase was a true and crat afofro eye enkakaya de no reminder esa de kwama isi se wo moda so akuramu wo mu gidiem se forensic audit no eno nkwa na betimi aboa ema ye voter register no ebetima ya krojen se wo bofo aniwa ama abato no so asumdwe timi abafiri se democracy na wo my Ghana kitemu no nebo ade pa sada so na asumdwe no eho ode nti ye momode se ebetimi aboho eban na eno na kire se kutie bia nimni wranti ye kasa yi electoral commission aba bonten na nkrata pie montre so nya asam ketwa ene aburofo no se tie nie ebi mu odu pa se asogafo mpaboa na nso yebeka akirem electoral commission akirem se forensic audit no a NDC amanyoko no epe no wo mu nya ne enya ne kina enu nti epo edateshi heya wo mu nkotwaja emfantum na nkrata pie montre so no straight bullet a kire so wo mu troye edekwama NDC national chairman Yewra Johnson ase edun katia na electoral commission akirem se enya de se won beje atum se forensic audit no ebekọ so ne na ebekọ so kina enu nti se NDC amanyoko no wo mpene so a baabi ompe bia no wo nko efiri se ensisa ahodo se electoral commission ediso na se bia bibi nkoyie e wo register mu a wo betim da yensiesie no ensan enu nti no forensic audit kra de wo no ho baabi a na nkrata na epie montre so no adanse de empanisi ehu hianti wombe obra womde kwama national chairman de ma NDC amanyoko no ana womo ede copy enso kwama edom kese ba no dani a wo Ghana ye mena sebedafie Yewra Alexander Kwame na Afenyo Markins sadan so ana honorable Dr. Kesen Atofosen we minority leader wono so womo de copy ama no e wo mena sebedafie ana civil society organizations enso no ye de copies etimi ama wonom diplomatic community womo so anya womo de religious bodies as of one penny for electoral commission at the copy akwakoma wonom National Peace Council so ye the copies ama wonom ana Christian Council of Ghana womo so nya womo de Ghana Pentecostal and Charismatic Council and so site ma Canada ana yem papa Dr. Sheikh Osman Nuhu Shaributu wo ye national chief imam wono so site ma Canada Ahmadiyya Mission and so site ma kan ne nyina no ene se electoral commission epese mpanifo we nyina di adanse ese forensic audit no wo mo enya ne kina enu nti NDC amanyoko no mompe baabi na montena na wo mo kirekire mu se wo hwe constitutional instrument eye CI 91 no a emra no obra mpanifo tintim ya no wo mo gitu mu se eye provisional voter register no eye drafted register enu nti eye de sanfomso betimi abem na esanse enfomso betimi abanti ana emra na sama akwan se
ɛho bɛhia sɛ electoral commission ebie san krata no mutu hɔ na de obroni kan sɛ exhibition exercise no wɔn ebetimi akɔhwɛ mu na Ghana fo hunu sɛ medie de Kwame Abrafi anaasɛ ya amansa medie no sɛ ya na mede ma mo na saa na teɛ ɛno nti sɛ kɔba sɛ bi a NDC amanyɔkuo no ehunu sɛ mfomso bi ɛwɔ mu a ɛnka akyi wɔn electoral commission fo no wɔn na ɛbɔ wɔn ebetimi asasa ne firi sɛ baabi akyekyere aboa no ɛho anesan no ɛno nti sɛ kɔba sɛ ni mu ani mu ya no NDC fo ka sɛ wɔn performance quality a wɔn mu nu hɔ koraa ɛno nti ɛno deɛ wɔdɔ entrensan wei ɛne nkrata efiri mɔnten so aba electoral commission ɛkyerɛm sɛ NDC amanyɔkuo no edi program ma ɛhram ɛma ɛpo ɛwe ɛdane ɛyɛ atɛkyɛ kora no a forensic audit deɛ mboa yɛnyɛ ne nɛ ɛnyɛ ne kyena ɛpo da ha ya muntwe dantum Kwadwo na deɛ firi hɔ nso ɛba ɛno no ayɛ sɛ yɛbɛpa anwom no kɔhyepo woka saa anwom no yɛ wo de sugar yɛ wo de sugar kɔhyepo wedeɛ seniors na aka sɛ nti yɛhwɛ response ɛbɛfiri NDC foɔ no so waba ɛne Ghana de hyɛ bia wɔnom susu sɛ abatoɔ nkrata anaasɛ abatoɔ homa no sinto bi wɔ mu no yɛtwea no yɛ ɔmo so de bɛba ɔmo so de ba agya yɛso de tifie ha yɛbɛka matiefoɔ no so ate ho asɛm nti wedeɛ ɛyɛ ɔmamu no nyina nim asɛm na ECG foɔ no apono yɛfrɛ ne sɛn electoral commission electoral commission foɔ no apere wɔn minimu no ɔko yɛnkɔ yɛnim wobɛn dɛ bɛka bia deɛ okurum ha yɛdeɛ yɛ tenants o efie wurafoɔ na ɛka saa ne teɛ ɛdeɛ obi na ne ha na yɛtɛ ta ho yɛte yɛ bɔ nkɔnkɔn enti yɛntimi nkɔta korɔmfoɔ dɛbɛ adwea yɛadwen dɛbɛ amanga nyɛ adwuma koraa ɔko yɛmfiri electoral commission foɔ so ɛyɛ na yɛmfa yɛne mfa nkyerɛ mu ɛwɔ Amnesty International Ghana wɔn mu aka sɛ kyerɛm sɛ sɛ yɛkɛsɛ Ghana de hyɛ bi wɔn mu hunu ama ne dodo na nsɛ na bɛtɔ dwa sɛ democracy habofoɔ kyerɛm sɛ ɔman Ghana yɛtim sɛsɛ no kwati kwan yɛ nipa bi fa so atu fam agudiɛ no ɛsɛ ɔman yɛnsuo ne yɛnsa asinti yɛntena ase ɛma nipa kuma bi adufuro pɛ ɛmfa mmerɛ mfa nhyɛ ɔmo nsɛm ɛnsɛ ɔman Ghana gya padeɛ na ɔdom akɔ abɔdeɛ atwa yɛn ho ahyia ɛma mfa so ma nipa bi hwira ɔmo nkwanti ɔmo nte ase kɔyɛ ɔyɛ kyerɛ ɛwɔ 37 kwantempɔn no so polisifoɔ kɔkɔ paayɛ ɛkɔ akyi binom kyerɛm sɛ ɔmo abu mmara so nti ɔmo kɔyere ɔmo pɛ akyi sɛ pampen atwe ɔmo nan mɛkyɛ sɛ bi nan tuatua wiem ebinom tiatia mu sɛ agye wɔn pɔtɛm hɔ na nyɛ asɛm kuma koraa wɔn mo kyerɛm sɛ mo mu mmara so na sɛ Ghana police abɛsɛ ne kyerɛm sɛ dabi mmara ahodoɔ a ɛfata ɔyɛ kyerɛ ho no ɔmo anyɛ ɔmo abu so nti ɔmo amfa ɔmo ho amfa nkyɛn ɔmo koraa na nipa ahodoɔ ɔmo amɔden ɛkasa ɛde ma kyerɛ sɛ nipa fa ahodie yi ɔmo kasa kyerɛm sɛ ɛkwan a Ghana police abɛsɛfo fa so ayere kwabrane ati sɛ akyi pampe dɔm kokure mu afia sɛ no mo kyerɛm sɛ dabi amfa mmara kwan so sɛ nipa bɔ bu mmara so a ɛnyɛ kwan atete asɛfata sɛ ɛde nipa fa so ni ne santi ɛho bɛhia sɛ saa na mɔ na Ghana police abɛsɛfo atuo no ɔmo amɔden tia bɛdwoko ebetumi atena ase ayɛ hwɛ mu mapa ɛde afa anamontu a Ghana police abɛsɛ atuo no wafiri sɛ ɔma na yɛte mu no ɛsɛ nipa fa ahodie ne ho bɛhia panti wɔnom ne deɛ nti a Ghana police abɛsɛfo ɛbu mmara so ɛtiatia nipa bi mmara ɛkyɛ sɛ mo fa ahodie so ɔman Ghana mo nti wɔn mo ɛnte aseɛ nɛ ɛnte aseɛ kyena na mmara mmɔden ɛne nsɛmtwerɛfoɔ ɛde nhyiamu ɛna ɛyɛ country director ɛde ma Amnesty International Ghana ne din ɛde ɛyɛ Genevieve ɛyɛ Partington ɔkasa na ɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ pa sɛ ɛbɛtena ɔman Ghana mu ɛne mpo yɛkyɛ obi di kɔtona afiase a aduane yɛde ma no abɛkwan kyɛ sɛ neɛ nkwansuro do ɛne te sɛ ahwehwɛ nipa no bɛdi pɛ adeɛ bɛkyena afa ne yam na ɔgya ne nan wɔn nyina tiatia nipa fa ahodie so ɔkyerɛ mu sɛ mpanimfoɔ mmɔden toto nneɛma ɛfiri sɛ ɔman no yɛte mu no sabi obi mpo fom mmara ehu yɛ sɛ bɛtete nipa no asɛtwe asɛbɛtɛ na de ama nipa na de nipa bɛtena ɔma Ghana mu na polisifoɔ de mmara hyɛ wɔn nsɛm ɛtete nipa fa ahodie saa de nsi a wɔsɔ yɛ polisini ɛmama ne ho kwan ɔkyerɛm sɛ nya de yɛ ne sɛnti pefo mmɔden tia bɛdoko na mmɔden na anamontu a Ghana polisi bisini tu yɛ no wɔnom ɛhwehwɛ mu wɔsan ka sɛ kyerɛm sɛ ɔman Ghana ɛnkyɛ bɛkɔ sinanim akɔ akɔto aba ne sɛnti ɛho bɛhia mpa sɛ Ghana polisi bɛsɛn ɛkwan ahodoɔ mo fa tutu mo dwuma na ɛnyɛ nti ɔmo nsa kyerɛ mo anyɛ saa paade a ɛbɛde ɔma Ghana ho ba mo nsɛm ɛbɛkɔkɔto ɛsɛn mu ɛma yɛ maame a ne dindi ɛyɛ Genevieve Partington na gyemmerɛ ɛne sɛntwerɛfoɔ di nkɔmmɔ no Civic space is shrinking. It's shrinking because of the power security forces have over the citizens. So this is something that the president needs to reflect on, and hopefully the political parties that are currently, pushing for power, they need to do better in terms of the human rights situation in Ghana. What are we doing for women's rights? We've passed the Affirmative Action Bill. What is next? We have passed the witchcraft accusations bill. It's not been assented to. Prison
conditions. As of now, we are talking about 1 cedi 80 pesos for a meal for the whole day per prisoner. That cannot even buy a ball of kinky. So what are we doing to better the rights of citizens of Ghana? I think it's a big reflection we have to make, and we need to do better as a country. Any awoti ye aya country director Edema Amnesty International Ghana the day at the Genevieve Patenton not here and watch them say ya pasa kwa baleba kwa defiase na ya chena na yamana aduane se woni dakra 1 cedi 50 pesos aba oko wa fase na aka say me anto aka se ebo no so na yada so wagire mu wo kire se demonstration akoso be se nanum nie wo nkran no emu na ene ana wo mo a eka kire se nka posifo de wo mkokooto no yede wonom ekoye wo Accra Circuit Court na enipa makoma 11 ene nso court kire se yensanfo mo enko remand biem na nyankopon ya adomo a October bosome no ne da to so enwotwe yensan emfa wo mo emra court na wo mo ene do mo kopie mu wo court no eye organizers anase leadership wa wo mo na hwe ye bobo a eye sa demonstration no ano eye Oliver Baka Voma wo no waka ho bi ema wo soso ema nipa 11 no ene court se yemfa wo no nsa nkosie ewa posifo kukum nyame ya domo a ene na tese October bosome de to so nwotwe no yensane emfa wo no mo emra na wobere no a yedi nipa ne bi kopie mu no court no ka se yemfo mo enkonkosie ana nenso yede 11 kwa kan ho nti wenam so ema ye kasa yi enipa dodo a wono mo koye protest ema no nti ne court se yemfo mo nkogu eya posifo kukum ne yemfo mo nkɔ remand no wo mo eya makomako 51 aduonum ebaako na wobere court tenase eye enra no na kire sa abrante ne di edi Oliver Baka Voma wono wono mo ekirem sa ne ho mfa no nti police hospital ehɔ na kire sa woda na wogya yasa na ene wobere wobepie mu no wobere de kwado no bo no kire sa wono onifo kwado ahodo adi abo no ewo court da mu ho nyina no Oliver Baka Voma wo kire sa wonifo ba bia enu ntere munya no nko ne ba bi nanso no lawyer ekirem se ehun ba hiasa nke be ma abrante ni bail esanse na pomodin ensese so na ne lawyer ekirem se ba bia wo mde ne kwoto ye ewo police hospital no wo mo nhyeda any necessary facilities anasa akade a ebetimi aboa ama abrante no eye Oliver Baka Voma wo no na ho den etimi ensese so nanso no wo mo ejirem di ama o man no se lawyer fo no reject ye ebo to gu ekirem se kwan ya abrante Oliver Baka Voma wo wone ne mrantie no ekwatwe mmomome ewo nkrapompone mantam kwantempa ahodo so no wono mo ekirem se eye unlawful assembly na wono mo ekirem se ekwan ya wo mo fa so eye protest no wo mo tietia Ghana fo fa ahodie so pa nanso no ne lawyers ekirem se nya no kura da demonstration na wo mo eye no wo bia wo ye demonstrator bia ne protester bia no ekwan ya ofa so a wo ye ni protest no sa kwan no so ena mrante ne fa so wo mo eye enu nti no wo hu no se emrato bia enim nanso no eye state prosecutor wo mo agina mu edema wo man no kirem se eye kwadu ahodo opi no a ana wo mo de abo eye Oliver Baka Voma wo ene kire se ne mrante edi animu ekoye sa demonstration no a ebi eye unlawful assembly ana afa nso no de kan ho pie no a enu nti ne kwadu makomako enwotwe ana yede ebo wonom afa nso no eye state prosecutor ekirem se ebeto da se wobra wo mo de mrante nkogu mu ofiase no wo mo anhyada ama wo mo aduane ani nanso no state prosecutor ekirem se nya nokre wobra no wo mo de afiase no ye ma wo mo aduane di ye ma wo mo nsuo no moy enu ntini nya nokre da se ye kene wonom kom ewo ho ana afa nso no eye defense council no ekirem ese eni nyina mo no ekwan a wo mo fa so eye demonstration no wo mo se demonstration de Ghana mamra no e makwan se obi atimi eye wo ye kire na mo bra wo mo twahye mo no ekwan mo fa so a wono mo edi adwuma no entwa ye firi se wo betimi abo edi awura mu ewa police fo ka mu akotu police car key ato akire de na kire se eti amra kra enu ntene abrantie Oliver Baka Voma wo ana afen so no eye fani otu wono mo nyina no yade anu a wo mo ntima nkwa kopie mu ewo court ene ana wo mo ekopie mu a court ekire se yemfa wo mo nyina nkonkosie na kwadu ahodo a yede bo wo mo no ene ebi eye makomako enwotwe ene stealing ye kire se wo mabokro no na minima de crop ya wono mo ewiaye ana de to so mienu eye defacement of public notice eno so eye kwadu a ye de aba wonom de to so miesa eye offensive conduct
no so ka ho ana afa so mo kyerem say breach of public peace and we no kwado ahodo a ye de ebo abrantie Oliver Bakavo ma wo ene ne mpamfo na so kyerem say nyade a wo bege sa kwado ni nyina no atimi atomu a enu nte court say yemfa wone ne mpamfo ni nyina nkonkosie na nyame ya adomu a October 8 no yensanfo mmra emepie mu ewo court biem enu nti se ne wo ka ho a enipa mako 51 ane edo mako akopie mu ewo court a yeso wo mo Enquiries Media kasai wo mo egu afiase emu nsam eno no yenyina we so na yenka Ghana fo adwenkyere ne kakra ye wi anafe ya dan ho na de agropama so nsam so atimi atoam so na akua fane ana wo se awo Ghana wo besere Ghana fo nyina sese mo kwa kopa bibia bedi a mo hwe yese mo mfa mo nkwa enkoto asem na we no mrantie mienu a edan abu a sabre ba ko awuo ewo kokuro bite ene mrantie mienu o mo nso moto atimi aku wo mo no emu nsam na ababa we wo tufuo yakua yada se na Derek Ayete ana wasi news no edam papa no me adwome akwa ba keke di frekaso ana wasi edam ana Owusu Steven Ali Wadrago wasi news no loud and clear Damam City Saudi Arabia ana nana adwene pa hene wodi asempa tosom yenum wasi great news by all standard ana Young Francis wasi asemu Vida Akatara ana wasi is Nanado and his NPP that are doing the galamsey. So who is going to ask who to stop who? Okay, Matiwening in any allegation, ye evidence that Chester Nanado and then pound for NATO and here that's a palm. Some of Kofia Sante and I see good work done. Okogyeabour Kwadwo Sammy. Now the news is sweet like an omanam. Was yampa emo de pa and one also what bay. Na nana junipa hini with yasempa and was say political parties should stop complaining and blaming. They should do genuine and peaceful campaign. And on also what dear food to ya by a general swab as a seer. Ye bad ya catchery, ye the besomo. Jack, Makwako Huno new lucky electricals. Na wuremu a eniema wo ho no ese abrochire wo niema hodo bi te se cables, main switch, ceiling fan, switch and sockets, lights and also wo chandeliers, floodlight, street light, spotlight, surface light, any lights ahodo PVC pipes, trunkings, any breakers. Ni nyina bi e new lucky electricals. New Lucky Electricals, wholesaling and retailing. Nasa wope ba konso a ubetimi abowrem. Eno nti some ye companies, we ye fiera, and nasa mo ye contractors. Na mo pe enkane ahodo ene electrical cables e de mudwuma de. Fo ani kire mo New Lucky Electrical. Wo ye delivery service. Eno nti ba bia wo bia no, ye betimi de niam no abrel. Na dodo a wobeto no so e won discount a ye de e chewo. Wo branches ahodo pi. Accra Central or Opera Square, wo Ben Wisconsin International University ewo North Legon womo any DLFM ana eye opposite Westland so wo Simabrew Fashion echi hope Achimota New Station New Lucky Electrical eben Shell Filling Station no wo betimi afre number 0559 37 17 63 esa ye WhatsApp anase 0244 21 25 01 wo betimi so asa afre wo mo ewo 0245 02 46 29 New Lucky Electricals. We add value to your homes. It's official. DLFM 106.9. Ebusia inanyumre mayansama wa John ansama wa kwa bamfamra deal. Ohane nsia echiri ponkron kasa fidie so emre wedu sa agudie momrante yenso yesinkunya na agudie mu nsama ya boaboa no nanyumre ye brene yesane mu adigu fam edima Ghana de wa ena nkrofo nkroso de kan ne editie sa wote na edika sa ye kan yatena a ebusia ye de ebabesomo me amede agudie mu nsam na de ba no edin ameje so no eye ayensu ano de hye Apa kanjih the blessed kinebusian tentam so a yensha mfamfi yendiem na yakowie ewa manone na everything ra and I start bo amane say parliament Asia in the demonstrators omo ye save Ghana football demonstration o me shomo
ex-footballers of Blasters, Omuni Omeshia, National Sports Authority, Penny Formuni Neshia, and our friends, the Minister of Youth and Sports, Omuni Neshia, na Stephen Tornado appear, a former captain, Edema Black Stars of Ghana, only the first ever captain in the history of Black Stars, or the unqualified World Cup 2006, Germany. Na Stephen appear, Ekopie, committee, Nenimono, Adiaba Kwa Edituga Echema, or say Ghana National Under 17 team, no, and Memanedian, a Bob Brower Ghana Epa, Ama, Omati, your mind, and Nanso ne Edube Bia, or Moon to me qualify and Fanco tournament, Bibi Koswa, or Moon to me and Yebium, Ninyan say to me and produce talent, or say talent in so dear, a Ghana Wechia, Oko Gata to Gata, Naya Bobo, ne 4 players, Craneba, a Mutu, our talent, in Team do, say your best send a scout outdoor, and then crop for no more these areas, no more fetch for talent, Eddie Amaye. Yeah, try say you bet me, and ya Steven appear neno, Eddie Amamunuma Wuniako, and in ya eba. Na Steven appear at one in Samsono, and all the two just are disready about Kobesadia Tumpeni for him say, going forward in your local players this year kind, our Ghana Hano, ya mama Quenya, na omonso embo blasters nibi, or senior players ne tutu kwan efigana and say, yan leg no anya attractive. Sika eniminti yetua player bi kakrana enso no enti no mo Sudan ne Tanzania ne ade enti emre wiedu say local players ye be mo confidence any GDA no mo so Blasters no ma Bobby. It's official. DLFM 106.9. Emfidie na yedi adwuma yenim de but ase bibi ye twitwi kakra emfidie enti no na odi ache enso ewo na yanto ansam no so voices ne ma odi yambo boso emfama wa Derek Boatin so a former player the ma Black Stars of Ghana ochema o se GFA we no eso mo sorry na nienti eso mo sorry ene se adwuma esiso mo ye no omonye ende yen stadiums awodo aye nya bi eso emmobo no ni nyina ye GFA na adwuma se nko behwe se ye betumi enya stadium foforo ene papa abosobo enti se ne yenya bi emosobo a on the odesombo no ebebo Ghana Football Association o se ono de obeka so omo dwiri sika ho e de chen in the adwuma eso omo ye na players na ye from e di fiama no ne no omo bobo e wo park papa so na oba na park ne nya obeside no wa bo na wa win games e di amai enti no according to Derek Boatin no o si GFA no omo nso mpage omo modimum na ade bi eso omo ye bia no omo nso enye ewo ho a ye de wonsam e de ama Mr. Set Pam National Sports Authority Board Chair ochema o si efiti na ikwe ade a esi ni ensibiem ade esi ene se ye de ye stadium e de man ye event awodo a enye sporting event ebitisa sorry musicians egi e de bo concert awodo no o si efiti na ikwe sade ne ensibiem esane se o masuan de e de film o si until se ombenya pitch covers no sade no ensibiem da se ye de ye stadiums no ebema no mo de aye different event apart from sporting event no or see a BNCBM until say ye benya pitch covers no sade NCBM or see NSA no through Ministry of Sports and Ministry of Finance edin komo sene be on be boana pitch covers no o matobi ediama na o mujube die nso no etumi afane ntoma pa efra Mr. Set Pam National Sports Authority o board chair nensam a odia tudwa no a yede amao na otwane nsam so eno se ne esiye ewo Kumase na aka nakakra ne yakobo game against Angola ewo AFCON 2025 because wo Morocco ne qualifies na yede Kumase Baba Yara Sports Stadium de koma ma yede ya sorry ebe wi echi yabo game wi na CAF abane no o se saade no panipa o ye saade no ende NSA fo no omo de asotwe bi ese efata de bema no se na be ya going forward no saade no ensibi o se saade no kra de ensibiem esane so omo ye nhyeche se na be ya saade no ensibi eno Mr. Set Pam National Sports Authority omo board chair nensam a ode atudwa no a yede amao Honorable Wisdom Kwabena Woyomi MP Edema South Tongu constituency sanso na okopiem ewo mrahye bedwuma
or a member of Parliamentary Select Committee on Youth and Sports. Now, or say sports minister, your friend, honorable sports minister, honorable Mustafa Yusuf, or Pierre, or Parliamentary Select Committee on Youth and Sports Committee in any went to me and convince you. Name someone about 2 January, or more committee in the and convince you. Or so Mubisani say, what te say Ghana, Yenyabe bim bobonti, ne ye Togo, any Ivory Coast, what te ana, or see minister catchums on 1 te. Now, honor dear onim say, calf, ever be inspection, our Ghana, na yen game edi enim against Sudan, ya born wo kruma. Enti wana bo wisdom kobna we miss oh, papa we, oba committee nenim, nen somebody be 2 Jano. And convince you baako say. Now, Otwane Samson or the 2 just say, Omeshia sports minister, Omeshia one year demonstration, save Ghana football, Omeshia former Blasters player, IS Steven Apia, NSA for Omeshium, Nanyami Adoma, Juada Edi Animono, Omeshia Ghana Football Association Penny for, na Omoni Omedin, Como Bisom say, a day na Ghana, Yabedu Bebia, Eba Bobo, Krayenya. And I yakwa yanim so den yenye ema sanim guase ne yeyi ho edi afim wanabo wisdom kobna we mi se juada omone gf bedi san komo no oto aso no na osade tudwa achima o si o ono de stadiums ye de ma ne ye de concert ni ade no onfa ho sobo emfa mbo NS ni nko de bo aban esansa aban so animu bi na MPP aba we de on de obeka se sports de omaye omadwe se ho ehia omo eno ye honorable wisdom kobna wo yomi nsema ode atudwa eno no a ye de ama ebusia wo de be cheyen ende infidie na moayen ama yentumi amfa ma ana yentumi amfa nne no amfa mro ye hu adwuma nyame adom no kyan ba ye de enini nyina ede be ma Lord Opokunti legend ede ma Asante Kotoko se Asante Kotoko game ohwe against Boboku a ye friend young apostles no bibia kire se Kotoko ehia clinical finisher a obegina ni mo atoto ntena de ama and you create 2 chances se wamfa ba kwa ntumu kra na ode mienu ni nyina ebetum nti se Kotoko ehia clinical finisher no ye Lord Opokunti Kwame Opariado kasaba for the House of Folk or so be supporters no mo suggestions ene mo comment ene mo criticism ni nyina no o ma gia to mo de adwuma na mmom no atem didie no be sere mo ntwa so na mo ema House of Folk emfa ne ntoma pa emfamfra eno eye Kwame Opariado ne nsemo de atudwa no a ye de ama ebusen fa fie ni si ya moniteo ewo amanone dia UEFA Europa League no Meno ka say 2 games aba na wiye Fenerbahce atna fe Jose Mourinho ni team no achi Union Saint Gilois abo me kamie no omo atimu baako Mamo FF enso atna fe wo Sweden ema Rangers afi Scotland akobo me kamie no omo ntmanti games na Canada ni nyina ebe sha sie nonso nyame adom no chena ye tinkwam na nyame de nkwa chen ni e badia ye de ni aka no eba betoa so edi ama Spanish La Liga yesi akanisima edi okron Espanyol asheba kwa mutifie ema Villarreal akobo mu ekanimi no ena me no ka se 1 game abana we Las Palmas asheba ko Real Betis nso asheba ko ebo no nso a Celta Vigo ene Atletico Madrid omo de ebebo ani a enwo ensem no na uram ewo nsem fufuro mu enso a former Manchester United omo manager ye friend Ole Gunnar Solskjaer na wakasa osi ne no ompese obeka Eric Ten Hag enwa sebesa so Man U manager oye adwuma na mom na kwanya ne ba na Man U mpen for to nsa ede fro no Ole Gunnar Solskjaer so nsamra emeye adwuma as a manager emfama Man U a why not opportunity obesa ba na wa be adwuma no ede amam Ole Gunnar Solskjaer ne nsem no a ye de amam former Juventus Barcelona AS Roma Olympic Lyon midfielder Milan Pjanic menoka say free agent we remo ewo Russia akwa sign 1-year contract e dia ma CSK Moscow as a free agent ewon ensem no Toni Kroos former player e ma Real Madrid nansen ya na or retire or chema or say 2014 before ofi Bayern Munich aba Real Madrid no oni Man U fo di nkomo ye bibia wie David Moyes eba ni fie ni be di nkomo bibia no jitu mu sen ko ba Man U na mum no Man U for esake David Moyes no na madel no entumi ngo through a okopie mu Real Madrid omo akachi we ni nsem a Toni Kroos e de atudwa ye de ama ebusia nda de o de be cheyen
sɛ yɛntumi amfa ne ahodoɔ no amfa mmerɛ mfidie ɛna yɛde yɛ adwuma nti nyame yɛ adom ɔkyena yɛba bibia bɛtutɔ din na ɛne ahodoɔ no yɛde ne nyinaa ɛde abrɛmo me a mede agodie mu nsɛm no ɛde ɛba na di a megye soɔ no ɛyɛ ayɛnsu ano de hyeɛ apa kan gh the blessed kina wusu agodie mu nsɛm no yɛde asi DLFM 106.9 Mienko ahoma so ne Ghana mfonso nkonkodi nkomo ekakra na yemfa sofa no entoa so ebusuya enkomo ne nyina no ene se electoral commission ababonten abe making clear se forensic audit ana NDC for air dia ene wo mbetwan ache wo don twensan wo monya ne enya ne kina emu nsem eni o wo ya Ghana ne mieni nkomo yi yenya ahwene wa ne nyina ntofom ne yenkasa se Ghana fo 0534 050199 0534050199 059340 6565. Good evening. Over, good evening. Amansi Primary 49 Nana. Over. Mamintie 49. Hey, Eddie. Eddie over. Sebi. Ya papa nom omu ye. Enti ye edi asumdwe beba wo si ade ni ye fita me se dabi ade na wo ka kire me se ye fita no me hu se tuntum kekamu enti se wo gidi se ye fita ade a ene mane wo gina nkyɛn eka me ho aye ye nipa me ensa no mane nhye se ye fita ampa ni wo improve a wo fa wo se dabi na dabi na me se me ka se dabi se fa na te ade a ene akirei wo sa de bekyere me na nkekawa wo mu dia ene nkekawa na ewo mu no ekwan ya fa so ba mu no obekyere me a ofa edi asumdwe beba cha nia sabi electoral commission omoye no ya asumdwe a wo man mu ana omude to ajeje omuto na jeje mu mera se ya mani NCP na onu ansomere bi ntem. Good evening. Good evening, ofa Me won fa se ben ye me ba se friend anti comfort. Oh, pick farm wo ho Anti comfort me ntie we. Daddy, ni ekoso no. Misra wo. Wow, ma obi nka se onu no se sunti. Ni ope obeye. Because omo ye bi de chem. And so sis obi aye di. Misra wo ye di ye wo omo mpre. Enti ma omo fa nye obi. Me wo last na me kasa me kasa me ka ena me nyo obi a ma me nkase no it's almost say no omo ye no omo big guy say yam pam say omo this president way of passport yam pam and the mistrano. Meda se papa anti comfort. Good evening. Good evening. Good wafa. Dexon Badako kwa kujeje mamintie wa mfi achimodu kuro. Wafanya minsira ya juma pa boma Kristo no mangana. Wafa yisi oyonipa sebe owaso na mede mini ha wono sa se peace council fo. Ni okenya peace council for na enya ye to si obi so onsan obi mesan this year pass be hu de hu ne ka so bi nsem dia peace council ne yakoso wo hu nti won for nancy fam e was asemi hu bye bye meda se papa won so betimi afa ha na odi aba. Good evening. Odi de sana afrem pacho me de ni Emmanuel akache de sia mabebo misisi wonwa mamintie we the echoes no I had to say me who says siatradi o say wo mokasa nyina kire say emre bi atwam no entity phone so ma omu ye we foforo can it voters register no foforo that was 2015 rider na utumi hu say me hu say the main canon entity for the Assembly Court, and you almost the Assembly Court. Just say, you say incompetent. Some say incompetent. Some say you because Obia say
The mood court kwa mukoina say tissue paper kwa mo fe bianco. Masa obinto. Meda se papa good evening. Me pacha within the self frame fa. Me kasa frame Ocran Nhyiraba. Me bobo boss about pa say we to meet hospital Sudan. Binia. Right some no issue. Kufuata no issue. Atanese no issue. I'm going by. How many times you know I elections? How many times? When the second time in here. Okay, then you do so. When the second time in the elections. First year 2020, figure when they declare president. On all the culture and so I am mistake. As you saw figures about 3 years ago. The second one, I see BBS. And this, MPP for no who said, you know the day the now won't see what. 106.9. MPP for no who said, you know the day the now won't see what my sense was the go back to one phone call. I don't think all the Ghana for her. I don't know what about issue. I will first say, we fail. Second time problem about Mutas and Amuya, what's moon called it. Okay. I don't think I'm on target. If we want to say, I pass it, I have some questions in the my own shape. I see I'm putting my iPad in questions. Public, again, the crowd, what do you catch up? I don't crowd the questions in the rest. Now, I'm on the one that I'm saying, I have the bomb on one guy, the four choir, sky at the call, that I'm stopping. It's got to do something at the call. Who's that? Who's that? No, my parents or the president, you see. That I'm saying, now up to today, or that's what as a president. Who overcast your market? Who casa? Now you're protecting that. I'm here now. You're swallowing more. What's the baby? I don't think that no patrol. For it to who a party worker will to key. And will be to key. Or that crowd will say key. Oh, no, I'm crashing for the before I said, I'll take it. Women and I do what you're crashing in the yeah, that's a papa, Yamfa NC Ewaha, Mepacho, Yamfa NC, yeah, that's a pan, Yamis Ramon, and my drain children, so ye jitum. Na Ebusia Yamia do more quesiada, a jenya bedru. Tieminati mi ye pa. Yam papa that Lumba. Nyame adom emfinhia makoma Kwadwo sia eye nhira na Nyankopon de ama no nti betapo sa blessing ne bi na eye ne birthday bash enya asam kotoa ye papa benya bre e de ama obi a obesi ho enu nti sa won san kan wo ticket ya bomode sa obefa wo telephone all networks na dial star 713 star 33 star 526 hash star 713 star 33 star 526 hash. Na what me ato we ticket no. The entire who behia say we beto ticket no and say even heaven kura no ayese Nyankopon wonye yimu no. Yese Nyankopon enye yimu. Waji obia. Nanso no heaven ho no ye qualification wo de bewura ho. Yese ye ne yetene ye papa. Botene ne abrabo eno ne qualification. Eno any ticket ya wodi bewura heaven gate ho eno nti yem papa da de Lumba enye mfinhia aduosi anyame ya adomu akwasi da ebei ampai a ebedwa se ta eno nti bra na sa blessing no betapo de na emom de wode betapo blessing no ene se wo beto wo ticket to no online wahu entwa kwan bia ba bia woda no adampem na to ticket no wo bra wo dial star 713 star 33 star 526 hash. Won sabe count de na nyame yaduma kwasi ada no workers a mote wo mo nka ofia ha ni nyina no wo bia beba ho ene empanifo twetwe wuro adwomtofo akese wo bia fans beba ho bi na yem papa da de Lumba Charles Kwadwo so the romantic singer living legend efiti bra wo share adwomto ase from day one bepemu enne nanyum ne nyina no obehotri microphone afa nkrofo ko ho na onya hotiri say ya Kwadwo from kren to kran say ho na ye be Jesus amaga adwaye adwan me begu foma na no no oko enti na waka no Ghana de hye edamanima deja
Nyankopɔn ya adom asa de Okogyeabour di ka no modern so mbe hia yen e wo Bayview Village. That's right. Atomic Junction. Atomic Junction heya. Opposite Atlantic Mall no. The na Mokano Palace Mall no. Atomic. Bayview Village. Yes. Ampaye bedwa. Okudwuma de ne be hia ase enumle no nsia from 6 p.m. e was Sunday ya ebei. Ekopeme se wankasa wo papa na so maame be frɛ wo se wa breti brafie. Ana ade ba ko ne se atade bia no a wo be hye bia no ye be ma akwa ma ade afa red carpet no so. Enu nti se wo pese wo fa red carpet so abrantam o. No. Ana mmomoko ahofade no esense ya papa. Ya me apagya na ma onya mfinhia adosia de nti eyankumdie kese e de ma ye papa ene na tiefo nyina da. Enti no atade no ahofade no ye white. Kwesi boni beka ne say white. We fufu fita na yankumdie ma ye nyina bomoden. Wa wato t-shirt no white one obetimi ahye de aba efe kama. Efe nso wa watumi atwetwe atam. Wa pam ntade fita bi emu da ho sa ne fabre. Ne ye nyina yemfa odo. Emfa modo ne papa mfrinhia aduasia wadie no. Yentimi fa ho ye yendwom. Ento enkamfo asefo awurade ana kwesi ada edi anim yoko. Enti obi emra. Wa ma de se we ntwen emebe kamu nsem anse wate se we di bibi koso. Wankasa bra bi. Ne ye kan so anya bi ayeden. Aka because eba pa no ko se nya ne birthday pa obehia na edin se DL obehia no. Program yo behye bia na edin po se obenya kwanya wuram. Wono no akwa se kan tete ho ba pa ne ho onna. Enti akwanya we ya wanya na okototo na se a eni fantin be se wara. Ti ebesre Ghana fu nyina da menka ne fantin kakra na wonzo a want to twi ne want asi. Nyankopon ya adoma kwesi ado di anyim yi. Oye bobo somre doctor Edona Ocran bo modern day Bayview Village no o Atomic Junction hade ya bra ne yemfo don fambo ne papa yemban na ne mfe nkokura adosia wedi no yemban na woda no ndimo onye few manyi hu mfim. That's right. Bra ne yenyina yentena ase na yendidi na yenom ne yemfo don fambo dom no nya nikan yika okoma mo medi ma minu anum fantefo enti Kwadwo nim se yem papa na nwom no I think see so a DJ Hitman aneba obebo pa na or my just 2 minutes. Nian Casa Binchre at TF4 say, Yan Papa Dad Lumba, Osha Nenum from day 1 to the last day. Meka say all the categories of life were on yum ewum. Eba or don't hold your more where you jet. Eba say yamfa numuntu nipa for abrabo yum where you jet. Eba say yamfa a numonso, Enkweja a ufuo kwa yamfa nchiri Ocran Nhyiraba a yasa num where you jet. Enunti. So we have no we touch every aspect of life. Enu ho asem na ye. E wona nwum mu. Bibia be fa bia be hia na nwum ho. Na do okwade ba kwa na etaya meda ne se. Abraba ye bo ne ne no. Ye papa sha ase ye tonwum no. Na ye mbebire ho ma na ye nwo yen. Na nso no nwum na o sha ase bo ne day 1 e be pempempen so amenu we kasa no. Abraba ekoso ne tibia bi obi wo mu no. E ho nwum go ho no. E ho nsem ho a etu nipa fo dane da nyina. That's right. E die papa ne ntoto na se wo Ghana ha. Omampeni kura Twitter de mano. IGP George Akufu dampare mpo o Twitter de mano. Enti ye best rese kwanye we atofom no ko me yemfa ni agro. Ana obi amfa nse ne tirim se se bio ye se wo ko efensen wabusu apani ayi a musa se bris beba na se kobene beba because we busu apani. Enokura ne se security na odwene ho atomuda bambon sensem ebe gina na so ya yiri mu pampin se brezi ahoma enu ntibra George Akufu dampare o me wo faase ya ho bambon sem so boni din oye me wo faase dampare ye me wo faase okay enti ana yesere mo mpanimfo no hwe na mo anka se nkwada nka ho we no daddy si anka nkire obi ase mo man nkwada ne kwan no omra ne nchen na wo mo saa na daddy hia wo ana wo so ahenie ne ye wo mo dia enu nti nkwada no mofo mo nyina mra saa da no se fie wura ntu akra mo betu Mombra, oni ya umadu finjia ne beye dun watwe kwa ne nyina. Obi atumi babi. We dey say your birthday party. Bash ne yekobomu. We bese bia nkoso. Nti obi abetimi ababi. Wo banso wo kwa de ba kwa emu be de ne say, wo nko ema. Every say, ubenya na mawe. Ubenya dokodoko anom. Bia ubenya bi. Enti ade nti na wo nko aba ubetwesi abedi akofi akobo ho amane. Ubasa wa nipa bonfo. Enti ma wo nko ama. Ana me sure say ma no so betim de politin bag ashomo entuma mu aba fisa duan ebebuso okwa na de bia kofi na okoma men ka asem we fa nkire adofo no se wukunu aka just be ko birthday bash ni bia modern na hwehwe ne phone so wato ticket na hwe se ye tu ana enye tu ayire ne patch 10 time twe no ma ne tobi nka ho ente sa wa hwe a asem be fo wachi efiri se ba wa ba no beji dia men
ade pa bi was ase we no Sunday ni se beka bi ma no nko amedi meka nkyerɛ me sero yere no kete ba no to ticket ne bi ma wo da bi ma no nko amma sada no oba bomode asa wo de with Teresa ebeba so we say maka kyerɛ Church of Pentecost asafoma no Kantamanto Assembly no na afin Wood Fadama district kanehie obi ababi we papa wo da ne yebedi ndi the Church of Pentecost Kantamanto Assembly maka kyerɛ president elder Daniel Tete okansi oba opewompo esu obabie ndi Sunday okwampaya ibega ewo Bayview Village Atomic Junction. That's right. Enti obi amra sanity obi amra anwumre no sia sa amre sei na ho no mo ayere se ebegire se benta se titipieto mu ahoma no na okwa ne nsia ne bo se kewa anwuma hodo a woti bi ache na de ba kwa ema mu ye dekoratra so ne se anwumtofo a wote wono mo ka che wo man Ghana mu no omo nyina eba ti die nti na be se wo mre me de ohine ba kisi a wo ba bie no ho chese wakumi kura wa wiawie okura wohine ba kisi Sammy wonim se King of Alewa ye papa ye friend say asew ma sew sa waka sa anyama no for real me ka kire wo ono so ba ofoliam ponsa tuatua trigmatic ba masa ena akwaboa music ba o sembi ena ye ne ya blante bi se kedai baby Pentecost from hard enwumre baba o nyina be wurawuram bisake dai ba obabi we also nka hitman crowd list ne bra na hitman de bayenti ni ma de a de list ne bayenti what ya say ntan tufo e ATC edwam no nyasem kuma ana matisa so ahu na no me nka na asem nyaaye fate sa de no bo ni nyina sa na surprise mbam okay nti ya bobi dodo na aka ne de ate pese that day no ba Nema bi a wonya ntere nyina ade wani ko tua wisie ebehunu bi mesra se woni handkerchief a tamukuru socks okoma mento kra we mfa we mpotamu fo no Kwadwo Nyambotre mamenka hankene ho asem no kan na asa ne bebuso nti se woni handkerchief a mesra wukunu socks ubetimi afa fabra se ebia o wife nsu duku bi a fa sha obotom o ne o wife o Pentecost dia duku nyanna ubenya bi ana se wo sanso asusu him na wo di jam obi ani so a de me ama baya wo patana so yes kuma eti akọ me fa kwanya we so akasa kire yeni anom a omo wa ya waso central ala adwene mpatam momodin se dwuma de mu nyim hu firim eno ni me say madam fu bi ne den e de entwi o ka kire me say ye papa de onfane ni agro kwa di ma ka kire ne say birthday party we ni de oyi ne hu firim ono wanka na wa ya no we we onya nhia bi agesa afi bi o say we na intense nti ala adwene mpatam fu nyina kwanya we mamontoto na se momodin say eba pa na woda we mu nyina mfa mo ho nhiem enti ba bia wo firi ba no mo amufiri amasaman eri akire ho ba no nyina no me pa cho from Madina ka udru eye Madina Atomic Junction no wasi wo ho no mo agigum mo nso amufiri eye aburi ene ne mpotem ho ba no nyina no nso wo de fo Madina ka wo besi wo Madina Zongo Junction na wa fa bi aba Atomic Junction wasi wo ho no mo awurade Chese beat ni se de esi jigum no eno abema direction sanete okon monso amufri Accra mo mpotem ho ba Accra Central eniela pass ho ne ba ni nyina no me pata onya fo Madina ka no aso besi wa Atomic First wonya si fompe awurade twakwanum ebra the other side na chese Bayview Village enie Atomic Junction enya sem gotwa me wo fa asefo na mo wa agboba no mo kura de sada ne ye na mo nantemra miama be hia mo okwan so Kwadwo okosanete ena say obi penkyeremu bi afa dwumadie ne ho nso a omo no ho boden say obetimi afre ye mpanimfo 0579284181 Nyambotre kan kakra 057 92 84 181 me setimu bio 057 92 wa bobo bag pen oh say ya ye bia o kuruma bibie ne ho ayenye bia asa obo midweek bon sa bobo 057 92 84 181 wo fra mpenifo beje so na nkyeremu bi a wo pe e de afa ya papa wo da no ho no wo fra momodin ama wo nkyeremu that's right enti ye betre wo ba enya wo ba no e wo fie fire sen kwada no nso e de wo mai da chen na said ye daddy wo si pe nkwada asem no enya wo ba no wo fie wate na wo per self nso a ye betwa sada na me mentena se because me ya punisher
ade ba kwa be ya akona be ye fese o phone no o screen saver na ye papa da so na o de kira wanyankofo say imekura mpo me ne daddy Lumba etwa picture oko fans abaje na daddy no na ka ko hia na wahimpo say ewias no gba obira yi a ukura bampo ye twere odi ego ho asem kuma o enti Kwadwo yi oko wo bi emra no sada no me se me ntena se enti mu a mo be hwehwame no mu nhome efisa me no obi yira me na me kwa kwahia no de ne aba asem bi eni ho Kwadwo bodi na so oko medei ade takrade Kwadwo krom twabegu de hie Nhyiraba Kwadwo Sammy B be ma 10 gram ahofa ewi edwame amehwetea esentemo enti enkwada no wo mo no me da achen eno enti mofo wo nyina emra yakrawo 106.9